Abusia me dinga ne awo ya ate mana mpanyin aka ho. Wo se yenkote waduru mra enuane ahaban. Nso enya ahaban bia na ye duro. Mesra okoto foforo kra de aba betunsu no mu ne ye Awo TV on YouTube. Se wo pa adoma nkoma semate, abakoma sem, tetesem, anansesem, ne yerekoso ene omayi mu nsem a. Mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV. Yen logo na ye black and gold. Se ne be ya wo nyere nti no. Yen de ne ye black and gold. Mesra wo hu a. Wo be se don kokko bi won ten honom. Subscribe button no. Mesra fa boso wo ho ma me. Kindly hit the subscribe button. Ye da si bebre. Ye ma akwa abanso. Abusia ya mamu nyina kwa ba Kenkan me so ewa Awo TV so on YouTube na wori hwe na watwe atwa mu no Oba Bone Dane homa Francis Aubrey Obiri na otrawe no ye de Kenkan ni fi asema mo ye de tibia kono na ebeso mo na ye hwe tibia kono mu nsem na asem no ye ya prepon aware ye mu ha na ye hu nsem ya prepon no ne na wo foti wo bedu krom odu ne mpanyin fi so na otu bata eba na echi obire twa bi na obehia maburuwa ne ho ye ne so yes on the betina sa warefo o ka kire na wo fuma wo kokoye buruwa ho ade de bre no e ma okoka ni kuhu bi ase senia wo de asomdwe etina ase na wotena atete kakra na wo mba wo de wo ngani kire okonfisi sibirisi akura ese wo pa kopem ya na wo kodu ho no okonfisi sibirisi e ka kire wo nsa ba efe yi buruwa wo twa no eni ti obekwa akode e de aba be hye ho no e ma wo de wo nsika bebe ma wo hu sika nyina akra sign won aba be bi ase buruwa be fa ye funa na yebehu ewoti atusu ebedi Abusia Kenkan me so wa Awo TV on YouTube ni mesrel eye dwumedi foforo kra kota foforo aba beto nsinimu eye akan anansesem ho matete tidi ni bi na na ye jebre atobre a ye be Kenkan e de asomo ye be ye ni ti ni obroni fe ne chapter no eye na watch bia e wa Awo TV on YouTube ti yesrewa eye na wakan ye ho ma ye de dwuma mprempren eye Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri na otrowe tia ye on Awo TV on YouTube na kan ye ho e wo Kenkan dwumedi so ye to Kenkan no so e wo Oba Bone Dane ti atusu ebien chapter 2 no asemti ni yodifu Abraham nchen mu adadi na Kenkan no se na ekoni awarefui akoduku bi ase ahwa awo ani ma hwa nanso hwi fi mu emaye enu nti wo pa aba se wore nkọ ba biara bio sebe enye wonkuto na awo ahia won eye se won wire firi biribiara na wote ho asomdwe mu no buruwa ate asem bi ma odi awerehu pii ene se anopa bi okogwa aso no okosia na adamfo akosia bobra pane no twetwen nkomo na se ina nkomo twetwe ne koni Bruwa na ukohe akosia mi kodja sakwa kwese menya enem bia to de aba be wo fama mini mi ready a ene de okunu anya hanam ti na orekodwa so ya na akosia pa ne ti de bia no bomofo konrem kofa namba ene sanke nrem na minasa oh mate Bruwa asema ba wo ne ekuampo nsente mana mi Bruwa nene mponka side wada ya semba ya na no menam ne feature retwa wada pa oso wo yoboni na wasoma nkofo masoma oso yo ba wo de na nkofo ma ho nto me simi budwi mi yankasa na me simi mantima nyina ho me twam wo ne se me gina wo kyanka meka bi oso wo bi sa ne wo yo retwi se erade tina so hoda wate me ya ne hwio anopeyo ena me ya de fio ni made yo bebe ena me hu ne baba mu anu wo ficha se o di agro na mfrene se ne ba kojo ya pejo ketwana ombra na mensuma ne kakra eni o eni mada pe twa bebe na me de se yakopon hata so ekwen bia me fa se me ya ba yo be wafa ho afa ba wate amen me da se penti o de be hia buruwa fi gwa sudu fie no osugu ni kunu preku sisi oma no ba ya okebri biara amesi onti ase asem na homete wunti preku na obone dawuru so obi betumi aboa wonana enwumiri bia preku ritum pasa no okohia akwa me aniani e won nsa ase nkomobonu mu no aniani ebo odifu Abraham din kire no asem no denti preku anyina hokora na odi mirika ebebo ne yire amane entempara wo ya ahobua de won ani kire ehuna nyankwa baabi odifu Abraham te no wodu ho no wode won nante se ebo no na ono nso je won fel so ni oka kire awarefo no ne se
ɔde mmuadadi ne mpaebɔ na ɛyɛ n'adwuma ɔkyerɛkyerɛ wɔ mu sɛ wɔrennidi na wɔtwe biako wɔbɛyɛ akɔntifia nɔpa na onsia akɔsi na onsia nnwumire da biara da de abɔ mpae prɛko tii mmuadadi ne ho wosowee ɛfiri sɛ ɔnkae da sɛ watena hɔ dɔnhwere wabiesa aduan mpo a n'anum yɛ mpanyin se ehia ɔsebɔ a ɔresare awarefo yi pene nhyehyɛe no so saara ade kyee no wɔde mmuadadi ne hyehyɛe so ampa aduan nim nsu nim mpaebɔ nkutoo owigyina ibiri mu no na prɛko gye ne ho a enye ɔkɔm ama n'ani so biri no ɔkwan baa mu kakra no prɛko frɛ na yere retu n'anim sɛ ɔrentumi ntua so bio enti ɔrekɔkuro makɔtɔ biribi adi ne yere ani enye ho enti ɔkasa kyerɛ ne yiye ansa na ɔresesa n'adwene ɔtoa mpaebɔ no so yara kɔsi sɛ owia tɔe anwummere no aduan a wɔdii ne kwadu akutu ne akasaa anadwo nara na prɛko san frɛ ne yere se ama saa de a yɛreyɛ yi ɛnyɛ yɛn nenanom nsamanfo na yɛretiw wɔn yi hwɛ sɛnea nne nkutoo mafɔn afa hwɛ sɛnea wɔn nso wɔkɔn ase nnompe ayiyi menko a anka yɛnyae na yɛnkɔdi yɛn hia miwura ɛwɔ mu sɛ yɛrebrɛ de nanso ma yɛmmia yɛn ani onipa asetena mu nsɛm te sɛ ahwerew ɛnyɛ dɛ nkosi nkoa yɛba yi nso yɛate nyarewa akɛse odiifo yi asa enti ma yɛntɔ yɛn bo ase ɛnhwɛ ɔbɔ ade nara ntɔbɔ ase ewie nkunimdi ama nea waka no maate mpanyin se wumia w'ani a wufi fufu mu memi amani saara na megye di sɛ ebeeye wɔkɔɔ mmuadadi no so edi nansa no na awarefo no so yɛatew yiye sɛ wohwɛ yawayɛ ase a na kotokuro du mpo mfa ne ho nwɛ sɛ ɔma ne nsa so a obiara tumi kan ne mfi nnompe nyinaa n'anim ayɛ ho yaa sɛ ayisie bi a ɔte ne na ɔkorafo tirimɔdenfo bi nkyɛn da a edi akyiri wɔ mmuadadi ne mu no de na egori nim koraa wɔbɔ mpae da mu ne nyinaa wɔwie no awarefo nankasa ate nka sɛ mpae ne bɛyɛ adwuma odiifo Abraham ɛfrɛ wɔn tu wɔn fo sɛ wiase a yɛwɔ yi sɛ obi betum ayɛ biribi a egyina gyidi so adikanfo a wɔyɛ nneɛma akɛse no wɔde gyidi ne anidaso na ɛyɛ yi biribiara nso nyame yɛ ɔno ne otumfo na ɔno na ɔka biribiara a ɛyɛ hɔ ne saa nti munye ni sɛ ɔkyɛ so nyame no ankasa bɛma mo ɔba awarefo yi nso do odiifo Abraham ase papaapa wɔ ne mmoa ne nkuranhyɛ no ho wɔhyɛ bɔ sɛ ne ebesi biara wɔbɛma n'ase ate ɛno akyi no wodi nkra na awarefo yi sii mu ɛsan kɔ okube ase efie hu na nyankwa ekokube ase no ɛyɛ nɔnhwerewa biesa kwan enti wonya afiri bɛyɛ anɔpa nɔnkron na wokodu kube ase originan aduan bi aburuwa de sii gya so no na ɛyɛ hu aduan ne sisi enya mmenye no buruwa ɛkɔma mmuadadi no ho asɛm Mira, they say I can't answer you, madam. The children my age, sorry, cry, mammy, tell me, Catame, not telling you. I said, I'm improving, I'm not very much. They say I some more. Hey, I'm a brewer. One another occasion, some way. Hey, and tonight, I say, yeah, didn't work any in an hour bread. Copy that passage, I can't be that tea. What do I want to make her? They say, oh, what the other now goes so. You won't bear much, say, the young fool, confident family, that then Brewer, well, need to say, dear, Nemia. A higher tea, and a pan on Kuno, about 1 year, I be a fool, I had 50 for 4 to a year. May I want to see a also. The way the Ocean Transia, Popim, no see you better. And send ye did it. When you may not see a crown, you really a phobia. And go how be him. Ready, I can't so be. Yes, I am. And your father, your man, comes out of you.
Bro, I would show Daddy one at the end of the season. And then intend now come on, you will be away. Why? Come on, you are very fine. Why? Wotwa nkɔmɔ no so na buru wa akɔhwɛ aduan no britie bi akyi no na wawie fufu ne dedaw wodidi ma wɔn ho bae wɔn na wɔtwe ɛbɛbɔ no na anɔpa de ayɛ krado dedaw awia dɔnkoro na ne yɛtusu abien no nso taato afei anwumri na onsia no na ne yɛtwa to na di hɔ wofi odifu Abraham hɔ no ne busumi biako pɛpɛɛpɛ ɛna buruwa ehu ise ne ho adan Obo ni kunu amane mo no nso kɔbɔ odifu Abraham amane ani gye ne den awarifu di ehurisi saara kosi sɛ buruwa bresoin na ɔwɔ fa ne ho ɛfa ne ba abusia tie bieng ne kenkan misuni e ma nyina mo ɛne hwa adehye abusia me dinga ne awɔ yɛ ate mana mpanyin akan wo se yenkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de aba betunsu no mu ne ye Awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne yerekoso ene omeyi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom subscribe button no mesrel fabose wo ho mame kindly hit the subscribe button yedasi bebre ye ma wakwa abanso